Yɛwɔ atiefoɔ ne adɔfoɔ anɔpa yi so asomdwoe ne sunsum mu bammɔ ɛna mesrɛ fi Nyankopɔn hɔ sɛ Onyame mfa nnom wo anɔpa yi. Na me a matena ase yi, me din ne Odiyifoɔ Akwasi Antwi. Na anɔpa yi woahu sɛ matena ase a ɛyɛ nkwantanan so abisa. Na nkwantanan so abisa ni nso a, na Odiyifoɔ Antwi nie. Odiyifoɔ Antwi ni nso deɛ a, na wɔn bɔ yɛn akyi dɔm yɛ Queen Vasti Foundation. Queen Vasti Foundation yɛ nnipa bi a wɔwɔ tema ne ahummɔborɔ ma nnyanka. Ɔdɔfoɔ mɛnka sɛ yɛyɛ, yɛyɛ nso yɛmpɛ sɛ, ɛnyɛ nneɛma nyinaa na yɛbɛtumi de ato public. Ntwɛn ansa woahu bi wɔ public ansa woaka sɛ wobɛsɔ Queen mu. Na Queen amien sɛ ɔbɛma akunafoɔ ne ahiafoɔ ne awisiaa asere. Na ebia wohia Queen number. Queen number no yɛ 0543 0548 30 29 85 0548 30 29 85. Frɛ Queen na wo ne no nni nsawosoɔ. Saa berɛ yi, sɛ Onyame Sunsum ne N'ahoɔden ka yɛn ho a, bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ Queen na wo ne no adi nsawɔsoɔ na wo ne no atumi anya nkitahodie wɔ mo a wonni bi ho na ayɛ Nyame nhyira kɛseɛ ama wo. Saa berɛ yi yɛatena ase a na yɛatena ase sɛ nkwantanan so abisa. Na yɛn nnɛ dɛn na yɛrekasa afa ho? Na yɛrekasa afa aduabɔ ho. Aduabɔ, nsunsuansoɔ bɛn na ɛde duabɔ bra yɛn akwan mu? Sɛ woayɛ obi bɔne, sɛ obi abu obi kwasea, sɛ obi nte biribi ase, na duabɔ koraa no, egu mu ahorow sɛn? Obi tumi kasa ma no bɛyɛ duabɔ wɔ n'abrabɔ so. Obi wɔ tumi ka sɛ, Minyaa sika koraa na mewu nnɛ koraa a mepɛ. Wakɔfa asɛm aba mu. Wakɔfa asɛm de aba. Ɛno nti na Odiyifo Akwasi Antwi matena ase na yɛbɛka sunsum mu nsɛm na yɛakyerɛ kwan a yɛfa so a mmɔnsamfoɔ sɔ yɛn duabɔ mu. Ɛyɛ nsuo no na ɛsɔ yɛn duabɔ mu, anaa ɛyɛ abotan ne nnua na ɛsɔ yɛn duabɔ mu, anaa ɛyɛ ahonhom Na honhom no sosɔ mu a, ɛkwan bɛn so na wɔgyina so de ma duabɔ no yɛ adwuma ma yɛhohono ma yebubu gu fam ma yɛbɛyɛ ɔhaw ne adesoa de ma abusua? Na duabɔ no bi wɔ hɔ a, nipa a okodii ne bɔne no, ɔno, ne ho sõ na ɔnenam hɔ, na eku nnipa a wɔyɛ innocent. Te saa bere gye brɛ na hwɛ nkwantanan so abisa. To wo bo ase, mpere wo ho. Te aseɛ sɛ nkwantanan so abisa deɛ, yɛba bɛkyekye sunsum nsɛm, yɛba bɛka nea wonni ho nimdeɛ na yɛde ato abɔntene na ama wo nso woanya bi. Na wohwɛ sɛnea masi ato me bo ase sɛ mekyerɛkyerɛ wo nneɛma mu no, na ɛyɛ me adehiadeɛ a mepɛ sɛ meba bɛkyerɛkyerɛ wo. Mentwɛn mma menkɔ me nkɔkorabɔ mu, anaa sɛbe makɔ me nkɔkorabɔ mu a Onyame ato nsa afrɛ me mekɔ no, mekyerɛ wo ɛnyɛ yie. Ɛberɛ ni, nea meka ne sɛ, mfa wo bundle nkɔhwɛ ɛto kɛseɛ, nufu kɛseɛ, mepakyɛw wohwɛ koraa woannya anni a wobɛyare. Enti nea meka ne sɛ, mesrɛ wo, subscribe channel no Attention TV GH, Attention TV GH, subscribe, wokɔ Twitter yɛwɔ hɔ, Attention GH, Attention TV GH, ɛno nso yɛwɔ Twitter. Yɛwɔ Facebook, Attention G, Attention TV GH, yɛwɔ Facebook. Attention TV GH, Twitter, Attention TV GH, YouTube, Attention TV GH. Mepakyɛw, bɔ mmɔden na subscribe na share na wo nsa ka yɛ programs no a, mepakyɛw, bɔ mmɔden sɛ wode bɛma obi ma ɛsen sɛ wama no sika. Ebia na ɔwɔ ɔhaw amaneɛ. Ebia me ne wo kasa yi abɔ obi dua koraa wonnim ade ko a ɛsɛ yɛde si ano. Ɛnnɛ yɛbɛkyerɛ ne nyinaa. Na yɛkyerɛ nso a wo wobɛhu Nyame anuonyam. Nti saa bere gye berɛ. Na mmom ɛnnɛ na me ne asɔfoɔ mmienu a ɛsɛ yɛne wɔn di dwuma ɛnnɛ. Na mmom saa bere yi authority na abɛdu. Na mekɔ na mekɔgye commercial break na meba a, saa bere mɛpɛ sɛ wo, wobɛtwɛn me. Ɔsɔfoɔ kyerɛ nso nam kwan so reba. Enti mɛbisa sɛ, Adɛn, ebia mɛkɔ kyia na woanhu sɔfoɔ kyerɛ? Ɔnam kwan so, ɔbɛtra ase nso a, ɛbɛma atiefoɔ ne adɔfoɔ moahunu, na moahu nnepa nso a ɛwɔ ne mu ɛfa duabɔ, ɛfa duabɔ. Enti saa berɛ yi, ka w'akoma to yam. Yɛnkɔ nkɔgye commercial break na yɛba a, nea meka ne sɛ, mo nso ase ɛyɛ University Foundation. Yɛnkɔ na yɛnkɔgye commercial break na yɛba a. Yɛrekɔyɛ asampa, nea meka ne sɛ, Onyame Sunsum ne n'ahoɔden nti, yɛwɔ ahoɔden, yɛwɔ nkwa. Na wo a wohwɛ me ma saa bere yi, menkyia adɔfoɔ bi ne atiefoɔ bi. Na afei ma menkɔda me guest no adi. Na merekɔda me guest no adi nso a, na ɛyɛ ɔdɔ ne ahoɔden ne sunsum bammɔ na aka yɛn ho. Saa bere yi, ma minkyia me papa Odiyifoɔ Ameyaw, Church of Pentecost, Church of Pentecost, a papa wowɔ Afɛrewa, Tema, Afɛrewa. Onyame sunsum ne ne bammɔ, wo ne me maame nyinaa, Onyame sunsum nka mo ho. Wɔmma mo ahoɔden kɛseɛ ne nyansa ne nimdeɛ a adokoro. Monkɔ so ara mfa bi nnom me. Monkɔ so ara sɛdeɛ modi ma me no, monkɔ so ara nni mma me. Mo ba. Onyame sunsum ka me ho no, ɛyɛ mo mpaebɔ nti na mabedu sei. Saa bere no mekyia me nana Akua Amannan, aberewa a ɔwɔ mmepɔ mu, Akua Amannan, Akua Amannan yɛ me nana, me maame maame. Wɔn na de Nyame sunsum besi fie ma nnɛ akɔ abedu me hɔ. Na wayɛ aberewa nti, mesɔ ne poma mu na mede nante. Enti wohu sɛ meka sunsumsɛm a, mekita aberewa bi poma mu. Hmm, wɔn a, saa asɛm a yɛka yi, wɔn a wɔn adwene, wɔn te sunsum nsɛm na bɛte aseɛ. Me, mekita aberewa, aberewa a ɔnya 114 poma mu ɛna mekura. Hmm, nti meyɛ apetampe. Wobrɛ ase me yɛ yie, woku me yɛ yie, wosɛe me yɛ yie, because of apetampe, mekita aberewa poma mu na mesan te n'adwa so. Enti saa bere yi, me papa Odiyifo Ameyaw, Onyame onhyira wo. Papa wo kaa sɛ mesɛ maame no nti na mete aseɛ, nti mekita ne poma mu, mete ne dwa so. Onyame nhyira papa. Saa bere mewie a menkyia Queen Vasti, Queen papapa, ɔbaa baako pɛ a Pentecostefoɔ de akyɛ me na matumi ato boa so na mene no awo nnan, nnan, ɔbaa baako, mmarima tre, na Onyame ahyira yɛ saa. Ɛdeɛn bio na mehwehwɛ? Saa bere no mikyia Ghana mmaa aburokyire mmaa nyinaa baabi biara. Me maame Juliana eh, New Jersey, mekyia wo. Me maame Helena, New Jersey, eh, mekyia wo. Afei eh, Madam eh, Nyame nhyira ne bammɔ nka wo. Wowɔ Tema, Madam, wowɔ Tema, Mrs. Addo, ɛyɛ Abena Kɔkɔ maame. Mekyia wo kɛse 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 kɛse. Mekyia wo. Onyame sunsum ne ne bammɔ. Nka ho. Saa bere yi, mepa kyɛw, ma me nna me guest no adi. Authority, mema wo akwaaba. Ah, Odiyifo, megye wo so. Mm. Anɔpa nso deɛ wo ho yɛ fɛ. Na ɔbaa bɛn na ɛkura mu a ɔyɛ look fresh saa? Wode asɛm bɛba o. Asɛm deɛ mede bɛba. Wode asɛm bɛba. Ayɛ sɛ wotrɛte mmaa no. Wo harase wɔn, wo tete wɔn, na saa bere yi anɔpa yi nso so wabedu, na wabedu nso deɛ mɛ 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 yi ɛɛ na yɛ sɛ nnɛ no asɛm a ɛwɔ fie a emu odu paa ɛɛ yɛhwɛ eduabɔ eduabɔ nsunsuanso bɛn na dɛ eduabɔ no kwan bɛn na yɛbɛfa so asi ano na ama asomdwoe aba na manya ne nteɛ sɛ ansa na mɛma wakasa no mɛmɛyɛ akɔ commercial break mɛhu sɛ Ɛɛ ɔsɔfoɔ ɔkyere, odiyifoɔ ɔkyere abɛdu. Nti yɛbɛma no abɛtena, yɛbɛkɔ commercial break na wabɛtena ase. Ɔtena ase nso a, na afei yɛatoa yɛn nkɔmmɔ so. Meda ase. Yo, atiefoɔ yɛda ase. Ɛm sɛ wei deɛ momfa nkyɛ yɛn na Ɛɛ, yɛde mede kan yi asokyerɛ sɛ yɛ sɔfo ɔkyere ayɛ Mozama International sɔfo wɔ Kasoa Tipa Junction. Wokɔ wapa Kasoa kurom kakra a watwa police station ho a wokɔ ɛɛ Budum Brown sɛ Liberia camp no yɛfrɛ baabi Tipa Junction. Sɔfo yi ɛɛ waa wohwɛ kwan no a traffic. ɛne ɛna ama no ayɛ late kakra nti yɛbɛsrɛ atiefoɔ ne adɔfoɔ na mode akyɛ yɛn sɛ moamfa ankyɛ yɛn a obi nni hɔ a na obi koraa bo afu saa adɛn na papa yi yɛ wahyɛ aseɛ asɛm ase fɛfɛɛfɛ na wo delay yɛn ɛnyɛ yɛ pɛ na mmom ɛyɛ nkran abrabɔ ɛna ama no aba sei nti momfa nkyɛ yɛn na sɔfoɔ kyere nso abɛdu na saa berɛ yi mɛma ɔsɔfoɔ kyere akwaaba Eh authority deɛ manya de ma manya aka ne ho asɛm ama no akɔ aba awie ne sɔfoɔ kyere sɛ ɔbɛdu no momma yɛnkɔ na menkɔ ma no akɔ aba sɔfoɔ kyere mema wo akɔ aba. Yaa Nana. Yo, wahu sɛ mesi kyia no because me ma makyerɛ sɛ ma makyerɛ sɛ mekita aberewa poma mu nti kyia Nana a na yɛ sɛ ne kwan so ano no. Meda ase sɔfoɔ kyere. Eh, ɛnnɛ yɛkasa fa ɛyɛ duabɔ. Duabɔ, ɛdɛn na ɛma nsunsuanso Na obi bɔ obi dua a, kwan bɛn na yɛbɛfa so asi ano kwan? Nti nnɛ yɛde nneɛma bi agu ha a, yɛrebɛkyerɛ ne ne kwan a fa ahonhom fa so sɔ mu. Obi wɔ hɔ duabɔ no, obi de nsuo kɔbɔ dua, obi nso so de abotan na ɛbɔ dua, ebi nso gyina nkwantanan so, four junction so, then na ɔde akɛse obi, wakasa agu nkosua so, kosua baako pɛ o. na wakasa agu so, na ɔde abɔ ti gya nti, na wahwie apete agu so, na watwi ne to, na adeɛ no aba mu. Ahonhom asɔ mu na ayɛ adwuma. Na yɛabɔ wo dua nso wonnim na wonhunu. Ɛkwan bɛn so na yɛbɛfa a yɛbɛsa wo yareɛ? Ɛno nso so nti, wohwɛ m'anim ha a, mede adeɛ abɛgu a a merebɛkyerɛ atiefoɔ. Nnipa nnim, nnipa nnim, na ɛtwa sɛ yɛkyerɛ. Wahu? Wei yɛ adobɛ. Adobɛ no, yɛde nwen kɛntɛn, Tonto. tonto, na n'aba no ebi ni. Nti yɛbɛhu sɛ aduabɔ ne nsunsuanso sɛn na ɛteɛ. Na obi bɔ odua nso na wopɛ sɛ wosɔ ano ntɛmntɛm na adwo a, ɛɛ nti na yɛde abɛdu ha no. Nti mepakyɛw Nkwantana nso abisa, yɛmmɛdi agorɔ. Nti gye berɛ na program wei yɛ mfasoɔ wɔ mu. Gye berɛ yɛ mfasoɔ wɔ program no mu. Meda ase. Nti ma menkɔ authority hɔ sɛ me ne odiyifoɔ Kyere akasa mepɛ sɛ ɛberɛ a yɛrekɔ no na nsuo si n'anim na wapɛ nsuo no bi anom nti after sɛ me ne authority nso kasa no na yɛadi mbaabaa mu na yɛde ato yɛn bo ase ahwehwɛ mu no na wakyerɛ n'adwene no na yɛatumi akɔ yɛn anim. Authority, mepakyɛw ɛdɛn ne aduabɔ? Okay. Meda ase. Atiefoɔ a wotie yɛn, wɔn a wɔhwɛ yɛn, ewiase afa no nyinaa, yɛkyɛ wo akyɛde free. Wo nso nea wobɛhia ne sɛ wobɛ subscribe kɛkɛ, Attention TV, na obi nso anya ho mfasoɔ because ɛfiri akoma mu ɛna yɛde kyɛ free. Adeɛ a wokɔ baabi a yɛgye sika aboɔden. Yɛde kyɛ wo free nti wo so subscribe Facebook ne YouTube na obi nso nhwɛ bi na bɛboa wo. Aduabɔ, ɛdɛn ne duabɔ? Aduabɔ yɛ adeɛ a ebia me ne wo te hɔ yi, phone yi ɛtɔ ɛwɔ ɛwɔ ha yi ayera. Menim sɛ me na mafa. Nso wanka nokorɛ. Nso manka nokorɛ. Na no asɛm bi ba m'anim, ɔbaa ne barima, wɔn awaresɛm ba m'anim. Na ɔbaa no asɛm anaa barima no asɛm nyinaa ne sɛ, ne kunu no ne ɔbaa bi reyɛ dɛ bɛn? Ɛretwe mpena. But ne kunu nso deebi, ɔne no nyɛ dɛ bɛn? Ntwe mpena. Na ɔbaa no faa ɔbarima no akyi, nsuo kakraa bi a ɛwɔ hɔ, ɛna ɔfaa n'akyi ɛna ɔkɔ kasaeɛ sɛ ɛne nsan yɛ ara sɛ ɛyɛ ampa sɛ ne kunu no ɔne maame no ntwe mpena a, sei ɛnyɛ, sɛ ɔne no twe mpena a, sei nso nyɛ dɛ bɛn ɛmbra no so. Wonim sɛ sista no, ɛsiane sɛ ne kunu no ne Maame no ntwe mprɛnte no, aduan a ɔbɔe no baa ɔbaa no so ma no bɛhonhonoeɛ. Wɔde no kyiiɛ ara. Wɔbɛduruu me hɔ ansa na mehu na me ɔreka nokware. Ɔka nokware wie a, 2 days pɛpɛpɛ na ɔfiri mu. Yeah, nti aduabɔ bi no no. Yo, meda ase. Atiefoɔ ne adɔfoɔ, ɛnnɛ yɛ time no nti yɛnhyɛ da mma ma mmu mo asoboa bebree but nnɛ no ɛyɛ den aduabɔ no yɛbɛtoa so yɛntumi mfa da koro nwie nti sɛ Yesu amma na Yesu ma yɛn nkwa na ɔma yɛtena ase bɛdi ateasefoɔ so asase yi so aduane a yɛbɛkɔ so atoa so nti saa bere yi authority akyerɛ aduabɔ ne nsunsuanso ne ne mɛkɔ yɛ odiyifoɔ ɔkyere, ɛyɛ Muzama International, na ɔno nso de n'ano di sɛm, na afei me nso metena dwa mu no, na me nso makyerɛ bi abɔ, na afei yɛwie a yɛakyerɛ nneyɛɛ a yɛde bɛsi ano, me mɛkyerɛ bi, na wɔn nso akyerɛ bi, na wɔn nso akyerɛ bi, na afei yɛde ama mo free of charge, free remedy, na aboa na asɔ ano. Because obi wɔ ha a, duabɔ no ɔse yɛabɔ, kyɛ sɛ yɛde wo kɔ nsuo no so ansa yɛadane. Mebɛbisa sɔfoɔ kyerɛ sɛ, Ɛyɛ ɛyɛ possible saa kyenkyena sɛ sɛ no kɔ dua nsuo no so ne yɛ kɔ yɛ na mmom sɛ nyɛ nsuo no so yɛbɛtumi ayɛ wɔ fie ɛma asomdwa aba sɔfo ɔkyere. Papa. Ahan. Yɛabɔ obi dua dua ne yɛbɔɛ no kyenkyena yɛsɛ kyɛ sɛ yɛde nipa no kɔ baabi a yɛkɔ nsuo kɔ a yɛbɔ odua no ne yɛakɔda no yɛntumi nyɛ wɔ fie. Ɛdɛn na wɔka ho? Mema atiefo akye biom anɔpa yi. Mayɛ late. Ghana abrabɔ no wofi Kasoa ba ha a, ɛnyɛ easy. Nti me me menni ataban so na matu. Car nso menni bi na maba ntɛm. So nkurɔfoɔ nso twɛn yɛn. Yɛma mo afirihyia pa. Mekyia me yere ne me mma, m'asɔr mpanyimfoɔ nyinaa. Ɔman Ghana, sɛ yɛka duabɔ ho asɛm a, wo question no first answer no, obi bɔ wo dua a, yɛwɔ kwan bebree a yɛfa so dane. Nti baabiara a yɛgyina bɔ dua biara no, wogyina baabiara sane a, ɛyɛ yie. Na ɛbɛbia kwan a wobɛfa so a wobɛsane. Nti baabiara a yɛbɔ dua biara no, sɛ yɛba fie bɛsane a, ɛyɛ yie. Yɛkɔ hɔ nso kɔsane a, ɛyɛ yie. Na ɛnyɛ nnipa nyinaa nso na nim dua no sane nti na ɛma duabɔ bi wɔ hɔ a wobɛbrɛ ho saa. Meda ase. Ɛm sɛ yɛ time no yɛwɔ just 5 minutes, yɛwɔ just 5 minutes ah, na yɛpɛ sɛ yɛ yɛ yɛtumi bie nyama. Sɔfo, moahu, atiefo moahu adeɛ a ɛgu m'anim yi? Yɛhu paa. Ɛyɛ adobɛ sɛnea meka no. Yɛabɔ obi dua. Edua no yɛbɔe no, me menni hɔ ɛna ɛbɔɔ wo nti yɛde wo aba m'anim, mahu sɛ ɛyɛ duabɔ. Adobɛ aba yi, n'aba yi, wofa baako no yaa yɛ ntɛw dɔkono ahaban yi, yaa yɛ ntɛw dɔkono a yɛbɛka sɛ mfante dumi na na ɔkyia wo ahaban na yɛde yɛwie ne Ebinom nso yɛakɔto wɔfrɛ atwene. No odontoyo. Odontoyo, very good, very good, very good. Kyerɛ sɛ wama mate akyerɛ sɛ wate mfantefoɔ no ase. Enti sɛdeɛ asɔfo ka so odontoyo Odontoyo. ɛna me na na ɔkyia wo. Amada Ebi aba nso sɛ kɔmi. Amada aba kɔmi, na ebi nso sɛ mfante dɔkono, ebi nso sɛ ɛntɛw Tɛw. dɔkono. Very good. Enti saa adeɛ yi ɛna wofa aba wei a na mepakyɛ wode ato gyam ɛhye wie a, hyi fra mfante dɔkono anaa ntɛw dɔkono anaasɛ na ahaban no nyɛ aduane no o, ahaban no ana odontoyo na ahaban no wadi awie na akɔto atwene no, wadi awie na wokɔto atwene no. Mepakyɛ tie me, aha yɛ Attention TV Nkɔntana so abisa dɛ.